Konso sweet. De nyamiase. Ebe no ayebe nti dia ka nyina no. Ye ja so nsana fe ya flako adoma hwenwe nim ti bomadana fo wadwen ne wakoma nyina me yefro nko adoma hwenwa nim kopum se no nan ebebo na fe ya so na dwumadi eto aso aba. Ye watie fo onyankopon ade hye. Heaven Akwantuo emanfo. Emamu nyina ache. Emamu afenhyiapa. Mamu akwaba. Eba kasafidie kase iso. Aye SOMPA 93.1. Sede PK edi enimna okano. Programma medofo pa wasogusu awutie Heaven Akwantuo. Yesu gane say we are for heaven. Na waje so say not for hell. We are for heaven, not for hell. Inti mayenje so bako. We are for heaven, not for hell. Hell ho de yem ranchim fa hokora. Ya ni twimo. Ya twimo. Okay. Yes. SOMPA. Indiana pay frewunia bi. Na mawunia bi so enya osumi mu echefa. Ade achi. Enti ye morning devotion. Momode sa wodi ho behim. Ye sori erade ye de erade asene ya sori no. Ye wi papa so de ne nsem memaye. Na ye so ye de amma no. Minim se anope ubeye nhyira. Amen. Ubeye nhyira pa. Enti yemfa nchi asonko ema Dr. Foster Edwumewura. Papa baby a obi a erade nhyira. Amen. Any manager Mr. Robert any wana eka ho bia o fidua yi mu. Amen. Erade nhyira mo papa. Amen. Ne Asante man nyina Ghana man nyina yede nchia sonko ema mu nyina papa. Fanchia sonko ma yen papa eja owusu Iron Rose Company Limited. Kwaku abrantie. Otie program yi. Wonderful. Erade ensure no. Ye wani anum binum so a. Erade adum otie program yi. Wonderful. Lydia ene yen brother Muhammad Mungu. Ene yen sister Krela ena Victoria ena mother nana kwa kudia yenkonya onyina eti program yi wani edi achire mfa nchi asonko ema ohwefo a owo Bantama Methodist Catkisa oho ono so follow program ne papa osofo Evangelist Edu Evangelist Erade nhyira menise wuti went to America yensa osofo Isaac Bayeboa Erade nhyira mo nyina mfanchi asonkoma me district Pastor George Ankoma Church of Pentecost enema Mercy Ankoma Erade nhyira mo papa ene esofo Penny Okor retire Pastor Michael Kojo Ade ese o wana humijim ewotema almost follow program ne pa kasi one ma peace danswa Erade nhyira mo papa. Amen. Ene yensofo Penny osofo James Amani sofo Erade nhyira pa. Amen. Erade enka retire EK apia onase didi issue bebre Bible ena maye nyina edaso ewo Eda Mike Asante oye Church of Pentecost kwada sunsum one ma Georgina Asante eja so wo kwada sunsum Church of Pentecost kwaku abranti onyina follow program yi ma pokuya ewo kwada so Erade nka mo pa onhyamu pi aye SOMPA 93.1 or say
SOMPA Emma Ketuapa. Akatuapa. Slogan yem de say. Ti Eradin Shawbia. Amen. E bompai. Asafora de ye asedane enunyam nyina ma odin. SOMPA FM. Se wona modo ene wodom so ne nsoso osade ya babiem. Na obefa yimu aye e de agidin afa. E bompai jai osumi mu emu ade ye nyina eba wanim. Se na mo honhom so na fa osumi domum. Honhom konkron kwa fiefiem. Nyana won krofo ene de ma osumi esomra mfaso ema akra oti o hweyen ewo Yesu Kristo dimu ene de brede ye kroase na ma wahini entim wahini nkoso nyakese erade ne de na mwasam so na fa da ogie brewo manfo erade sanyarewa ena no pay siesie ne soa anopay nyane ewufo anopay na fagidi fa ye akomamu ebisade ahoro emma ho nkrofo anopay na fa hye wo ho animunyam eda wase se erade ene de odi wo hini na wo fa yemu aye de wo pe mo ani onyama daddy wo manfo so wo Jesus Christ dim amen Amen. me bacho fa wo Bible no na eni kan enkenkan ya kenkan sama edikan ewo Psalm 34 Braye jina so edi aseda eni ayeyi ama yenjifo yi Psalm 34 David anyom tono eduasa enai osi meshra erade enanyina na yeye ewo menum dai erade munna mekra behwohwa ne ho ahobrasefo bete na wonani agi mone menkamfo erade kase na mama yemmom ema ne din so mahwehwe erade na wobua me na wagye me afridie mesuro nyina mu wona wohwe no animte na wonanim enwu ase ohiani yitiem na erade etie no na wogye no na hohia nyina emu ogye no na hohia nyina emu hallelujah Amen. se ya kenkan sama David gina so na wode sori Ewurade ye nyankopon a na ye bra David wakodi ensenseme anase ebra atamfo ehwehwe no na so bekuno so be ni den yo na David gusu na wo dwane so nti ogusu dwane sa pa apabo ahoro na we na okodru asase so a baabia na ohene Abimelech na opesa gai ekunu anase opena sen na hye so ho ena na David ni so ayede akodi na okodru honomo no ena Ewurade a oye okomogefo Ewurade a oboban Ewurade a odo ne ma said ye odo wo no odo me nso no ena Ewurade ma David direction say ka ho ye ho se bodamfo wura ho na say o titinte su e de agu ho say na ohini nso so asoma nkrofo so mo ko hwe David ye emre no mo ko pe ne kira kwan no munya no mo mfa o mo so ni mutew mfa ne mra himfie ti oni omo eya bompu ni mpuno na Ewurade man sa direction se ebeka kakra bi na watamfo ensa kan Ewurade ma direction Man. onfa ni tumi basa so enyi wumfiri watamfo a epe wo seye ensem Amen. enti David titin de sogu no ho a sha se so de anwea eye na bodjisem se kedi o ground ya bodjise Me yin nyina.
O sha say o de anwea ene ntesuo se no na o sha say o boni hu neke no mu so no guy ba go say David ya o o se wo boa enye David ya no mu so no ni ahimfie santan o ndi no kodi wo hene hene so say mumu ade o ena mo de bodem ni aba ahimfie ha mo ka mo pa ne nko mo pa mo bodem ni mfiri ha na mo fa ne nko enti David ohene Abimelech me pamo no si abonte wo titi mu se kukuro Erade ma won titi amen wo titi mu se kukuro eno si mi ko David Kojo David fa won so de she Kofi David Kofi David me pa na mini me tam kwa o pe mi a makodru ho ke wo say mi ti ko ene me hira Erade ene nyina da SOMPA FM David titi mu no na so mo ka kire Erade ni kaga kra na fi ko awie Erade ma won titim amen osroso nyakopon pa ni tumi kase ensapleti woni watamfo ntem amen na woni David ato sa anwumi enti anope ye ni David to sa anwumi osi mehira Erade ene nyina da Sami Erade ajemedia anope Erade nji wonfri Abimelech ahoro nsam amen onyi wonfri Abimelech tumi ase amen ene na yeye wo menum dey Erade mu na mekra ebe ho no anope hwan mu Erade mu Erade mu Kristo mu mekra kosia mekra adwa mekra ya Erade mu o kra kwadwa ya Erade mu agen komona si osi Erade mu na mekra be ho no na ahombrase poverty na wonani agi eni amone me nkamfo Erade kase ye abusia mone me enkamfo Erade kase ye because of say ma hwehwe Erade yes na wo bua me anope Erade ombua amen enye nipa ene ye behwehwe no wate ngomana si osumi mu no ye hwehwe comfortable Tabi nemo ye hwehwe dom hina safo Erade Jesus Christ na ye de yakoma ene ye honhom nyina hwehwe ni die no kwasem ni se obebua amen na me nso so obebua me amen mahwe Erade na wabua me na wagye me afidie me suro nyina mu enti na Abimelech na David suro no no waka nkrofo a o suro no eho na David wo suro so o se ma menwane na hwehia na dabi so nsa aka me SOMPA FM enti nkrofo na David suro won ba ko ne ohene Abimelech anope dia wo suro no man anope dia wo ho popo de anim no man what said denara Israel kunkroni no obaji wa free ni nsem amen praise the Lord hallelujah ma hwe Erade ne wabua me na wagye me afidie mi suro enyina mu Jesus Christ Erade ene ne nam sa no ne ye nam o ogye ye fidie ye suro nyina mu Jesus Christ konga nje ye se ensuro na me no na ho sense ogye ye nti yes osi ohie ni tiem Erade tie no osi na wona ohwehwa no enimote na wonanim nwu ase Jesus Christ sister wonanim nwu ase amen brother wonanim nwu ase amen so odi akoma papa be hwe Erade dia Jesus Christ senim nwu ase e pa ne empale amen hallelujah amen indosi many ring ase da many ring ase da oye fu mejefu atabuki wode etinya dia yene a yehwehwe Erade no obema yene magu ase e ohia ni tiem na Erade tie no amen anopa minim ni yewudi mu hia Jesus Erade won tie amen
na oji no fi na ho hihia nyina mu. Amen. Enti me dofo pa. Awo hihia biara wadrum. Ye wo ogefo. Amen. Nidi any Jesus. Nidi any Jesus Christ. There were J young Janum, one bresono, Oguso Jeje Nemcrofo. There were J Janum, one bresono. Me woman, yes, Oguso Jeje Nemcrofo. Now also obey you. Amen. It would ye, Mamma no mum, near come for the case. And then I reverse and Yamicha who did Jauno. Na other year, nyum, am I? Osi meshira erade nenina nana yemu yeso bete na mi muda erade umuna mikrabe wani ho aho brasia for bete na waneni achi meshira rade nenina Nana yemu yenso betna mi muda iradi umuna mekrebe wani wo ahom brasie for beti na waneni achi o mone mekamfo iradi kasiye na moma yemo mani dinoso Mashisha erade nyame wabu wame na wachi me free ni emisro nyinemu erade bofu ba wana wosro no onsabensia na wachi won anopa money me kamfo erade kasiye Mama ye mom mani dino so ye dia ya shishe erade nyame wabu waye na waji ye free dia yesu nyina mo erade abofu ba wana wasro no on sabesia na waji won Ida no pay, mammy no mum come for radicasi. If he said the why ye ever ye bremuno, a ye fed. Ogusoje, Nebusia, a radicoswachi. Every day you're strong in him. It may be more, and may be and count shabrabonum. Now you watch it for. Okaya ho oje ye free niema ehya wo so nia wusro no ye go so aye danase na ye sorry ni obeje amen erade obeje amen hallelujah indiano pay nia ohiani nia watem na oji no fi na ho hihia mu na yeye wo yenum na yeye e wo yenum wa yeye wo menumo ona si wo menumo nie wa ya mami eye me fe do erade wa menumo nasi wa menumo erade niewa ya mami eye me fe dodo niewa ya mami eye me fe dodo erade niewa ya mami eye me fe eye me fo Onasi wa menumo erade niewa ya mami eye me fe dodo
Ye kansa yene kamfo kam. Dawas wadu. Dawas yo. Osasido. Osantutumo. Osankamfo. Osayeyo. Ye kansa yene kamfo kam. Oya tete kwa from Nyankopon a wote ase ampara. Ahine mu hino. Kukukono. Kantamantuno. Ayibi afunyameno. Obumpuni nyameno. Hwedi ampunyamia ye twa ye mpanhweda. Tini huwa Rafa Shakana Shekuni. El Shaddai nyameno. Hwedi ampunyankopon Jehovah Adonai. Atie nyina sutifo no. Elohim the Lord I wanna what you ask dada o. Anope bejo asido. Ye kan se bejo aye yo. Ye kan se bejo tuntumo. Ye kan se bejo aye yo. Osasido. Osasido. Osantuntumo. Osankamfo. Bejo asida, bejo tuntumo, bejo kamfo. Dawas wadu, dawas yo. Osasido. Osaye yo. Osantuntumo. Kwani adena asiye yele mawo. Yenimo bibia ka o Yesu Kristo a obewuchi yempa. Hwe omoji anugu wo ma yan. Udumo jane to yan. Udumo jane che yan. Wosa Yesu Kristo yo a obehwe omoji ago ni ye ka oti. Woni ye bodi ka se de na asiye ye ma. Yedawase wadu. Yedawase nshiranu. Yedawase woni ye pa membe nso ade endra. Enya ho ni nyanso. Nyini penyina na enya nseyo se katramada bojwemu amojedi emu abusania ye kansa ye nkamfo nkam oko hospital sakesia obakase obede nyame asiye se obi ya hangere na obebi didi agise de afari film no ansana ye bia na koniyam amaye dedi ban oye ye Metiasiona Amaya Daddy Ba Waya Yadi Ina Hallelujah Metiasiona Metiasiona Odinado so yesuna Oh my daddy manu Ina Hallelujah Nyametiasio From January to November, hey, and then 9th November. Hey,
what it done me. I wonder what it done me. What it done me. You can't run this and now one what it done. Amen. Yes, Dan Kennedy. What it done can see. What it done. Need on an auntie. Erade da what it done. Enye yetene Tabi. enye yenima yenim ye ano hati demo erade Edo. na mama dra what it done tie Amen. tikache erade se erade menda wase papa mama dra what it done mama dra what it done what done na achieve what done na achieve what done na achieve Dana se Erade yeda wase what done achieve what done achieve what done achieve what done eya what done Papa yeda wase what done achieve ateponi yetifo ensem what done achieve anope asidan count anope asidan count Enya yanku eni gisema omu no se enya yanku ye ne yemba
Yeni Yananum, Yeni Yakunum, Yeni Yabusia, rather watch it. Amen. Pay your motor for you now, and I'm catching the same. And rather accident county. Hey, I won't now what them afraid you call. That was my was that Omusuku come. Oma good team. Oma dear team. I didn't to me because your boy and may you buy us. I say that's and one famano. Osasido. Enjoy me at Yawaye. Osasido. Famano. I say that's and one famano. Osasido. Ajonya me adia waye osasido omfemano osasida ajonya me sasida ajonya me adia waye osasido asida sana omfemano osasido ajonya me adia waye Osasido, one famano. I say that's a no. One famano. Osasido. Osasido. One famano. The radius, my mofra. The radius. That was a tontron, was a Baba. That was you. La baba that was you. La baba. You need to my focus. Eradia that was. La baba, lo shanda la baba. Baba. La baba. Ike da radias. So was asida was a tonton. Why grant you better to so when the wire go with your sound mopo? That's it for the swagger. So I'm at the baby. Yeni Makasi, that was you. Yenim Kwadakasi, that was you. Yenim Kwadana Kasi, that was Bejuasida, Bejon to Bejon come for, and a pair Bejuasidai. Yeni Makasi, that was you. Yeni Makasi, that was you. Was Asido, was some Tuntubo, was some Camfo, Yankwada Mokosu, Omucha. Omo koba we different fibamu omo didi emunyana abade ho bai omo bai do omo kosaba de kan se asidankan ngoda esi de na ase mawo ngoda ka se de tonton mawo ngoda ka se de ayeye mawo isuku gomo ya didi emu ye twa kwa mu ya froka de koba de kan se ayeye ne nkamfo nkan ngoda se de na ase mawo ngoda se de tonton mawo ngoda ka se de ayeye mawo ngoda ka se de tonton mawo ya mawo so kan Kase Werade and Hawaii, and any penny and say you, Secretary Mada Boja Mujedi, who Fusania, Yamakasi, that was you, your office for Cassia, that was you, Yemianam Cassia, that was you, and Coreo Gada Hena Cassia, that was it, and I say Guton, Tuntuto, no, say the Mawo, your mouse so come for show any munam, and a pair to us do, and a pair by Tuntumo, and a pair by you, and a pair by Tuntumo, but you was a die, was as you do. We are to go from one young way. I be a Funyamino, Upumpuni Yamino, Jediam Punyakup way, Jehovah Adona, Adiana Sutum Fuano, and Lord Alona, what Yasada Dao. Yehu no pebe wasida be John Tonton be John Camfo be Jwa yo ye ni mo bia kan kwa ho yemfa na ase nkoma nsuo yemfa na ase nkoma abo yemfa na ase nkoma nua yemfa na ase nkoma bebibia nemum de aka ne se wutwedi ampo Nyankopon a wo soma wo doba ma ne be wuchi ya no wo na ase de na ase ne aye be ma wo wo sisempo enipa anyi wa ya obema mo ane mo ebo ene abosia ayi wa ya yesene mo ene abosia enti wo ane ase ye tontom wo ya ne ase ye mauso ya ne ase ye kanfo ya ne ase ye pagya wo ti anopai ya ne ye ma ya ne ofasefo ye nuanom nyina nketo ka se ye da wase ye se beji wase dai beji tontom o beji kanfo beji wa ye yo beji na asio anopai beji wase do
Ngutoni ade na asia ne aye bema wo. Ngutoni ade ntontom bema wo. Ngutoni ade na asia ma wo. Ye ma so kamfo ka se wo Awurade na waye. Betu asedan. Betu asedan. Asedare. Jewa seda. Asedare. Yada wase enti anope yane yema yane wofasefo nyina kase bejo aseda ye kase bejo ntontrom enti yade aseda nkuto ne yade mawo yenim obi bia ka nkwa ho nkwa ne yade na ase ne aye be mawo nkuto ne yade ntontrom be mawo nkuto ne yade nkamfo be mawo anope bejo aseda anope bejo ntontrom o anope bejo ayeyo bejo nkamfo de ka ne se aseda nkan na ase nkan Nasian count, that was what that was you, was Sassido, was Santuntumo, was Sankamfo, was Ayo, dear Kansa and come from that was it, was Sassida, that was you, was Sassido, was Santuntumo, was Sankamfo, that was it. Maybe be a Munabiano, dear Kansa and come from what the Koba, your question, dear Ba, it was school with the SC was school, and I would be a Korea dream, and we are new Mudio, and then I'm form of fun or school moves, and reading a channel, you would Saba, now dear Kansa and come from count. I don't pay by Joasido, I don't pay by Tuntumo, I don't pay by Joasido, I don't pay by Tuntumo, I don't pay by Joasido, I don't pay by Tuntumo, I don't pay by Joasido, I don't pay by Joayo, I don't pay by Joayo, I don't pay by Joayo. Yeah, can't say and come from count. Yeah, can't say and come from count. That was you. The master was you. The master that was you. The master that was you. The master that was you. The young man could twenty nine. That was it. Yeah, can't say and come from count. That was you. Was Asido. Was Antonio. Was Ankamfo. The different infidel. Omo begging in Adam. A Japanese man also. Dear Kansa and come from count. Udomo koba ewe Yesu Kristo ti. Fanasima erade. Fayema midino. Ono na waji yenko. Ono na wasaya yanwo. Ono saberi me. Yewaya esawo. Yeni yekruni yemanum. The radia yamaye edos. Yeni sobebre. Kache radi se radi wayadie. Yeni yefie fonyina yefipam fonyina yejinoma nemu de radias. Nebusia baby obia ye de radias ma ejume wura. Nenkwa ho. Ne di freni ni fiba yemu. Di jume die mu anantie.
Ninyamu say Erade ni tumi kase e bone nkwa ho ban. Bone ho ban. Jesus. When a differemu, ni dwumadi mu. Ne naye ne sorry mu. Ne yere ne ma. Kaje Erade say Erade adwuma wura. Eda wase. Jesus Christ. Say Erade Nyankopon ma ni nyansa ne nimdie mu do. Ne wonye sika no afanto na matete anwi. Wa vanya empefra. Nemo odia yesa dwumadi kesie yi. Ama ya bi Akwantuo fo so enya akwanya wura. Ma ya baba hini no dawuro abi. Endi esese ye dewrade ase ema ne nkwa. Ema ne fie. Ema na difremu ne nyuma hodo. Etikache rade se rade adwuma wura. Ye gina na nemu dawase. Me gina mi ku nemu dawase. Me gina mi ma nemu dawase. Me gina mabusu gina nemu dawase. Dr. Baby o mi ade rade ase. Dr. Foster. De rade ase ma nemu dawase. De rade ase ma ne yire. Dawase o baby. Ne ma through. We different hospitals wo ekase dawase hospitals akase a we dawase kan wo si asidan kan the radio we be your cancer asidan kan your cancer yin kan woni ne fi pam na akase dawase woni ne yire ne ma akase dawase woni ne busu akase dawase woni empani fo wo fi ye mo ina akase dawase e mani jaso e simple phobia ko senkatwa so ya akase dawase dawase doctor so on the mother was you on the year was you on the joy for that was you on the hospitals na kasi dawase on the hospitals na kasi dawase on the radio phone na kasi dawase you will be na kasi dawase wa dawase unsirano doctor so dawase doctor so dawase doctor so dawase so the busia kasi dawase wanene makasi dawase wanene yere kasi dawase ebade wanene tuwa phone na kasi dawase bia wona so dawase bia wona so dawase so dawase doctor so dawase wanene phone na kasi dawase ya cancer sidanka ya cancer your cancer tron kan la baba bale na asianka la baba tron kan la baba bale kasi dawase onne yire ne makasi dawase ye de radio asibiom emma radio station manager or manager adwuma enye uses Mr. Robert onne wana wa ye adwuma wa hanyina da won kwa ebesi cleaner so ye wo pepa ye wo pra so wan sorry am pra me cleaning ha Erade ye dana ye de Erade ase Erade ma wonyina nkwane ahoden Erade ma Mr. Robert nkwane ahoden ne wana wo ye adwuma wa hanyina mrantie wa ha maba wa ha Erade woni wadi ni yi eye ni so eye ye fe manager or manager adwuma na ama yesusu yetumi abehunu de yehuni na wo a wotie ye echichi ni benche ye wo wote na wuhunu eye ne manager papa anopa ye ka jera de se Erade Mr. Robert ye gina na name anyone o ye adwuma wa hanyina name mrantia wa ha mabawa wa ha presenters wa ha ye jiro mu nyina nam ka jera de se Erade ye dawase wo mo nkwa homba ye dawase efa manager so Mr. Robert yensi so ose odena asia ne yinta so ma baby biara uchine bia ka so dawase jai en kola no no mo ya jumenya fia mu Mr. Robert so ebesi wo mo pepa hase so Erade mo so mo dawase Mr. Robert ne ma se wo dawase Mr. Robert ne juma for kasi dawase Robert kasi wone da busu nyina kasi dawase wone na juma ya for kasi dawase o se dawase dia mu ni nyina kasi dawase dia mu ni nyina kasi dawase biara Erade
doctor baby a radio be yes da wase yes da wase Sir Robert na busia na kase da wase oni na juma yefo na kase da wase oni na juma yefo kase da wase o bibia we ye juma bia na kase da wase o da wase o da wase o no kase ye come from come no kase from come yo kase ye come from come yo kase ye come from come jam Sir Robert ni ngani mfunya kase da wase oni ma kase da wase oni juma yefo na kase da wase baby biara that then I'm family now. I see. Oh, you're crying. As I'm Yehovah, hey, and then I'm family. Why? And then I'm family. And then I'm family. Then I am fire now. I see. Oh, you're
David say make sure everybody nanyina. And now you are there no pay yen sure everybody yen shirano. Dia na wanu everybody aye wanu. And I see wanu. Le baba yeshira. La baba le zandara baba. La baba le baba. Le baba le zandara baba. La baba le shandara baba. La baba le shandara baba. La baba kandara bashandelele. Yeshira. La baba le shandara baba. La baba le shandelele. Le baba le shandelele. Le baba and obey Yeshua, Yeshua, La baba, le shandara baba, le baba, le shandelele, Yeshua, le baba, le shandelele, le baba,
SOMPA 93.1 program ubusu awutie heaven Akwantuo. We are for heaven, not for hell. Na ya de rade ye nyankopon ase na ya sorry no. Ebi se ebra so amaye. Ebra so amaye. Yes Lord. E wo si eyi na ye. Odi amaye si eyi na ye. Yes Lord. India no pay eya ye. Eni e de ma ye papa. E rade nsa fa ho him. Na dia otina ye mu. Ono no oya ngwangade e. Eni senchire ni. Oh, sorry. Amen. Amen. Yeah, can guys Psalm 32. Braya de Radia Senior sorry nevi Psalm 32 verse 5. Osi meka me bone ma kira wo SOMPA FM na mankura mamumu yo no meka se meka me mraton ma kire urade wona wode me bone so emusuo eche amen endie be pie urade animu a ye kan ye bone kire no ye kan kire nipa enka so me de me ye so spiritual me de me tene ye urade nyankopon tene ni mu ena ye nya tene ni se urade tene ni ni hwa ka ye ntene Count. Edi David say meka me bone ma kire wo na me nkura ana ba ya nkura ye ka kire urade se urade wo na wo kire bone enso ye ho aduru me bone nie o me mobo na pa cheme me ntu me nkura amen Amen. we verse 1 cause enhyane de ode ne mraton ache no na wakata ne bone Jesus Christ.
edi se Ewurade ankata o money so na o se ye boni e da bi eguso aye die so oga se obebie so enka ye ni bewu papa ebi die nyo kwa boni agrofo se kukuo mu die enye easy boni e David die yo se Ewurade eni e meka kire na me nkora ene Ewurade se eni e nhira ne se nipa obeka ne boni yana pike o ke kansem oh no ma SOMPA FM. last week when we two na boy ona so boss ampai kai Israel ni ode ne mrato ache no enti say Ewurade de yebo ne che ne ye bless ode yebo ne ache ye waba betna ye mo ye go to sorry no ye go to sorry no ode yebo ne ache ye yaba waba betna ye mo oh yako eni yako to sorry wo yako to sorry wo anopai dia ode boni chane ni di ni Ewurade amen on fire from so cheye man na dawroma on kata so maye Jesus Christ David say Ewurade senka wo ya me mfom so so ni madia kama ho fe kora bayira ke bayira o ke ya ho fe bayira ko baye se Sodom kuro no mu baako tano baye ka kire Ewurade se papa uche unie ya fom ya dinsem hunu emeke ka me busa no se kasa dodo akura mfom so mpem ti ya ka boni no bi di nani akosi adwaman so kwa na ko ensa bro so adwaman dia so wanya ya wana ade se SOMPA FM. eno kwa no bi di na dwe kosi so nenso anyinyi eye boni anyeni eye san tiano pe ye sire Ewurade se Ewurade bra onkofo me wo wanim se bai enfum so bia maye me kasem madwinim udini nti fa cheme amen bia no sire Ewurade sa bia no sire bone pache sa bone pache mu Ewurade Jesus anope hu me mobo sire bone pache ma me ho eni metiefo sire Ewurade hu me mobo na dom fa me mfom so ne me bra cheme dia madwene edwene ya dia makoma eni echira anso weni anope udi nti Ewurade fa bone chi Ewurade fa cheme moja ni nti fa me mra to cheme moja ni nti Ewurade fa me bone cheme nena no pay dia me slow ne se mimiti na be show jagu mimiti anope so biara ewo mi mu so bia we Ewurade ebesi me mpa bokai tiefo nyina na so bia wa ye boni biara Ewurade maya ekasetia anope Jesus Christ wo jana wo hwie ku okava no de bebe pa boni tia amen amen boni ekasa boni kasa tinano ke kum ni nua na ni moja ni tiem SOMPA tiem FM. Ewurade ekasa ye bompa ekache Ewurade se Ewurade boni bia maye tia o ana maye tia me kum maye tia madam fubi maye tia me ankasa me ho na ekasa tia me
boni bi awurade ma ya ekasetia me udi ni tifa cheme na chimi frim bosa empire ne me yanko boni bi awurade ma ya ekasetia me esi mi shira esi mi dom awurade Jesus Christ moja ni tifa cheme na chimi cheme boni bi ama ye bi ekasetia me awurade fa cheme moja ni tifa cheme na chimi frim awurade boni bi ama ye semi yanko mesra ma me ho ene atiefu a anope wo tie program na o hwe me nyina awurade boni bi ya ye bi ekasetia me bia no si ye kwan e wo ye ne wontem be si ye mpa bo bo aye kwan be si ya dance ye ma me ne wontem tie awurade wo moja ne be hwie gu na se be je me na be se samone dia eboja ni enkasa ma me Jesus Christ dinim Jesus Christ dinim amen osi enjane de ode ne bone ne mra to ache no na wakata ne bone so amen enjane enipa ewrade emu ne mumu yo emu so entia no pe ewrade hu ye mobo no mfa ne moja ne kata ya bone so na ewrade hwe comfortabia o hu message mamoni oh who me say consent nemo hemi obehunu moja yes lord oh who me say me ye diboye ni biem nemo moja no Yesu Kristo on hweye woni moja eja no benfum so bi aye bi ewrade nkata so wo se ewrade hu me mobo na no pay for moja bra ne kata me bone so eye mani wu boni bu akwa wutimi nka o no pra hona to baby ade komana say ni wu obi ti ti comfort pa ne ye we rade ma ne parliament amen ti so for so me ne ye we ni wu ye ko bia rade ani ma ni wu pia ni wu ne so de okukuam bia be pie amen ti no pay Radi hu ye mobo amen na won kata ye bone soma ye o se radi Yesu Kristo mi mobo na no pe umoja no fa kata be bone soma me boni bi e medi de ma ye wokukuom de medi obi echi akoye radi Jesus Christ umoja no fa kata soma me radi kata me bone so se de wasam se emie so papa hu mi mobo ubie me bone so asam ato me nya jina bia wo wanim Ewrade enhwe me bone so otumfo nyankopɔ enhwe me bone so na mo hwe moja na pe ewrade hu ye ewo ni moja o hu ye ewo Kristo moja o hu ye wo Jesus Christ moja na o hu ye bone o hu ye mrato anope Jesus Christ Jesus moja anope fakata me mrato so fakata me bone ni matiefu bone so woni biara ya ekasetia ye ebesi ye ne wontam bakwan ebesi ye nhira kwan no anope Jesus Christ umoja ni dikata so maye papa kata so maye maye bone empie kata so maye ehu ye saye de bonya bolim nemo be huye ewo mochem wo be huye wo Kristo mochem onyankopɔ be hweye no wo hweye no wo huye ni a o huye se emoja ataya bode emoja na tso ye ho emoja na ye ma Jesus moja no ayeye foforo ajiye fi boni ajiye fi boni ajiye fi mnato ne moja no edi amaye moja no so moja no akasamaye eni munyam kaudi kase Yesu mi dawasio haye SOMPA 93.1 Oreme haye SOMPA 93.1 o se SOMPA emadi akatua program osungu so wutie heaven Akwantuo ebia na wuchinchim afidie na go so good ebeto ha ena wuni ye program enchim free ha ote commoners ye wa di oye programs ahuro bebre ewa
Aye good. Entity. Na ever walk. Ye kwa yenim. Praise God. Why ya? Obakazo meda kakra. Entongo kakra. Obe huane yapon. Ne yapon. Endi ema nanko weniso. Amen pa. Amen. Ema ena enko weniso. Ye bompai. Ebra yasre ewrade adom. SOMPA FM. Ene na hoodin. Yasre bonifache yasre ne se. Ma wadom nomra. Yesu. Yesu. Yes. Wo. Eradi. Ma woto mimra. Yesu. Evise sadie yebo mpaya eseno yenim nenso honhom no ara e de openia eni kabia edimai Jesus Christ nadia opepe akomamu nunim adekodia eye honhom no adwen efise ode ma ahotefo no sadie onyankopon pe amen kwaye faso bompa yenim o nemo honhom no nemo honhom konkro no ono no de opinion eni kabie tibai endi say ya bompa ya ni e boni ekikamu en bible say oba oya nkwai oba oya nkwai afani nyado a wafani ne kwansusa wafani beans kakra ena wafani magu ni jeni wanyane nam kakra wanyane nsu wanyane chakamo praise God hallelujah to be yam ni nyina no kikabo ene yam aso na dia also ne yam pai boss one Jesus Christ eya hongongo evi zen pai bobu ha eja ne te kora os
Nedi enie. Na ongongo meja ne tenesa. Osane so. Ongongo sone yempa eboso. Sade eni abe yankwan. Ye wa abe ni yi madwa ni nyina. Ene mafi ni nyina. Ni ade sonye esiso ni esone kwan. Edi abuye ye namnu. Sabe bebe na ongongo ayi. Kwa so bompa ye nim. Nemo hon konkrono. Odi opini. Eni kabia. Eni odimai. Ebi say. Se die si bompa ya ese. Eja no pe ya be bompa ya ese. Amen. Enya mpa ya ne mpa yo. Enya mpa ya ne mpa ya. Because every na ni yo di man pa ba mo bi. Na nipa na me bompa ya man ne hu nipa ewo amano ne. Na ongongo hwimi ewo ekọ baabi a obompa ya. Ne mpa ya na ono tie broche obo no. Se o group bi a ono mo bompa ya. Na ne mpa ebo na omo bo no. Ongongo e kwaleto. Etise o se o kwa sorry a set of instruments. SOMPA FM. I say you want idea round the biata. Round the shen. Drums the event say Yebomuno Simbas. God bless you. I've been by no more at the sense idea. Me team assume chan. And the radical gem say said your mobile buyer na me metian. Sana. Oh, ono so ti wona su. On dere. No na chan. And one chan. E won me asu. E dan e ye me nwanwa. Eh? Say yam paibo. Enye yizo. Ebi no guso bom paie ba ebi paibo yam paiba ense. E ye chan won yam asu. On dere. Now no pay God so good is me no me no pay body. Enye chan will be us. As a common as Yes. Hong Kong. Oh ya for say. Or sonne yam Bible. Obema yam Bible are unique. E wo tum fo nyankopon su. Obete de ye ka. E rade bete yansem. Hong Kong ba fa yam Bible nako. Na obechire mu na obete yensem ayeka no de humu aye ebebre hallelujah Amen. tano be yesre nyame honkonkon se ni be ya honkonkon ma mi nya ne mpaibo group omu mpaibo omu boye se ni pan erade bie ne so kire me se ntira edina ne mpaibo enkotawi eye chanchan kese ni weze ni subai so he enye enkwaye Chan. SOMPA FM. Ano pay onyame honkonkona Jesus Christ. oye boafo maye Yes, Lord. ose honkonkon ebua ye waye mpaibom Yes, Lord. enti ye bansi abebo mpai Jesus. amen Amen. money devotion ya bewrade anim say by the ye be bompai na de oye ye boafo no oye honkonkon Amen. ono no obeboa me ya bompai ya ese ama ye mpaibo ye nsaka ye mpaibo muaye nemo ye mpaibo nya chan wo nyankopon asu nemo rade bema ye mpaibo ye muaye ne ye nsaka because papa ti ye nsem aye dia be pieni tano bema me no mienu nka njira honhon konkron se e ya mpa one ne ye boafo one ne ye kamafu one ne ye kwanchirefo etia no be o metomye waso ode opini a eni kabia ne timaye opini honhon pini wasi opini emma comfort opini ma wo awutie me wo anwo hwe me ode opini eni kabia ne edima
enti se bisa bibi da wakoma so a Hong Kong or Prema. So we are Hong Kong or Prema. We young Kwa Hong Kong or Prema. Or what you are Hong Kong or Prema or Prema. So Ubenya Yansa. So Ubenya Ochie. So Ubenya Fahudi. A Hong Kong ne Chuma. Or Yakupodia Shannon as Omayana Sassi Subacono. Hong Kong Juma or Yaw Minumi and Nuhono. Bacono or Penemaye. Or Dimaye, or Boye, Mayam Pabo, and Wafam, Mayam Pabo to me a janenim. Way a can of Jumano homes. Hong Kong Juma or your house or best summer yare, or bet you or Kranquash, or bet shower so a yen Juma a capo. Jano Bay a catcher of Gogo, Ubrenier, Hong Kong Ubrenier, Faminomum, Famicranomum, Shamede. Nashamema, be a boss empire. I pay you jar cranny peduina, the show concuna so massy, as a pa medini away a bravo so, and pay Mount Concro medini away a sway, Yame on Congo and no pay Ubrenier, pay the fine. Ye want to pay Chandra. Yow the beer send it. Everybody, yow. We are bravo. Oh, Congo, what I want to what I would buy my what I want why am I a pipe every channel? It's a Hong Kong. I do my Hong Kong, my empire, and yet sham owing him. My empire, and yet do him, and yet do him, and yet do him, owing him. My empire, boy, and yet do him. Hong Kong, TMPI yes, sir, Hong Kong say. Oh no ba odi ahode ba Hong Kong ne ba odi abashe eba enti nyum ne se she me ma minya mie she me ma fa hom she me ma oh she me ma minya mie she me ma Shemima, Fahom, Shemima, or Shemeje, Shemimo, Adunya be Shemima, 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 and obey your song, Kungo say. Now, what ye are you, Freddy Quay? Ye can't say any nipa hodwa, Eddie Comobebre. Baby, I tossini. Hong Kong only you seen to Jesus Christ. Now, oh my yam. Jesus Christ. Baby, I am mre. Hong Kong one of the 1 2 yamre. Now, oh my yet. Sister, I just saw what can I yet tenny. It just saw Muni pan a yet tenny. It just saw home a yet tenny. Me go for would see me a woman. It just so what can I yet to me? Oh, home a yet to me. If you say Hong Kong, I don't know what they for. I don't know what they for. I don't pay your slow Hong Kong. So Hong Kong, Mammy, when yet to me. Mammy, money pa and yet to me. SOMPA FM. Or see. Ready who me go me mo she me mo kwa fufro na mayeni oh yeah na mato niawo udo na mayeni oh yeah
no Jesus Christ. Erade humi ngu yemu. Amen. Na onhye yemu enkwa foforo. Amen. Onhye yemu ahode foforo. Amen. Ti baby a wotie mi bia wo se erade humi gu mi mu. Humi gu mi mu biem. Na hye mi mu ahode foforo. Hye mu enkwa foforo. Hye mi mu ahode foforo bota mpa ya mi enso. Erade Jesus. Ano be humi gu wo krofo mu. Na no humi gu asuafo se monye ho konkro. Erade a humi gu asuafo. Ano be humi gu mi krem. Ano be humi gu ya hu. Erade wo ni ya hu ode. Erade Jesus. Erade Jesus. Jesus. Oh, homono. Jesus Christ. Am I yentosi? Ebusia. Se wutosia. Enema bebre ne betawu. Se ankure. Ensuo ewa ankurem. Na se eyemma. Na yedibi gusu na eyemma. Ubewu se fie wasie nyina. Na eyigu fam. Na eyigu fam. Nemum se ankure no a ensuo mu no se etosia efini nyina tem se wotosia nyama boni betawu mu nemo sa wo ye ma bibi boni ntumi ntira wo mu because ade ne baba no wo ye ma eti e ba ya e wo se de e firi wo mu ko e wo se firi wo ko entumi ntina wo mu anopa wo hia amashe meso mi hia amashe ono wo shetete fo ne ma anopa wo hye ma amen o hye ma SOMPA FM wo na wo shetete esuafo ne den ma otumi ye nienka otumi nye yabo yensa Baba wanim me hia mu amashe me hia mu amashe shemema ewo huhu said ya wasam se maya moronsa ero de sakasaka ba ne mo menyama erade ma menyama wo menyama sumu wo me paibo mu wo me Kristo sumu ma menyama baby a me to see biara owura hu me mobo yimi free symptom ma me kra nyama ma me honyama ma me nyashi ma me nyama ewo Yesu Kristo di mo ano pera de shaya ma so mo shaya ma la ba le sanda ra ba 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 la ba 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 le la ba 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 le ba ba lo sanda ra ba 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 la baba baba le sandala baba baba la baba le sandala baba baba le baba baba le sandala baba baba le baba le sandala baba baba everybody shamema
La baba baba le sandelele. Le baba baba. Ano pesa yama empaibo musayama. Wasa musayama. Bible kika musayama. Sayama wasa musayama. Ebadi sayama. Yemi musayama. Mayanyama. Le baba ye mujamu. La baba le sandara baba. Le sandara baba. Shamimo. Titi jano eri yejuma. Titi jano eri numuda. Oje free soro. Pentecost jano. Ojano der mi mui. Ojano deru mui. Pentecost jano. Eri numuda. Titi jano eri yejuma. Titi jano eri numuda. Oje free soro. Pentecost jano. Ojano der mi mui. Ojano ede umui. Pentecost jano. Eri numuda. Oja so mi mui. Meka so no da. Oja ya so mui. Wonso so no da. Oja so ye mui. Embe kentrima. Pentecost jano. Because what dare. Anope erade fa oja. Enye yenso. Amen. Erade ma wo a wotie me ye ja. Amen. Erade nya wo oja e wo fie ho. Amen. Onya oja. Amen. Ti wo tu kwan ya wo di ja na e. Jesus. Ejuma mo wo di ja na e. FM. Wo se erade ye mi ja. Fi se wo ye ja. Yes, Lord. Ye nya nkupon ye oja o. Ciao. Eja no pay ne hohoma eye ni tumi no eye ja. Onso ni ja wo ye mu. Ma ye mu nipa ni nye ja. Jesus. Yanya hye. Na yanya namo. Yanya motro mojo. Jesus. Davida. Kasa erade ye mi ja. Erade yemcha. Erade ye mi ja. Erade ye mi ja. Anope ye mi ja. Mame kra nye ja. Mame honhom nye ja. Mame ni pedia nye ja. Erade me ja mra me ho. Erade mame nye ja. Mame nye ja. Mame nye ja. Mame nye ja. Bompae mame nye ja. Mame nye ja. Eja ngura wo mu sister. Erade pani ja ngura wo mu brother. Osrum soni ja wo mu. Enshi ni ama boni bia. Enshi was ni ama boni bia. Ojanare. Pentecost jane entare. Sister ye ja. Brother ye ja. Jesus Christ of Nazareth in the Man. Man. to me. Jesus Christ. Amen. Amen. Me say on konkon e To me. to me. Power, oh power. Power, oh power. Power. Oh power. Power. Oh power. Hallelujah. Power. Oh power. Hey. Power. Oh power. Power. Oh power. Hey. Power. Oh power. Hallelujah. Power. Oh Lord. Hey. Power. Oh power. Yeah. Power. Oh power. Hey. Power. Oh power. Hallelujah.
to me kasiano. Jesus Christ. Sister embamura. Amen. Erade to me kasiano. Oh me embamura. Amen. Erade to me kasiano. Me papa do fu embamura. Amen. Abranti afa erade to me kasiano embamura. Receive it. Na your power. Amen. Aya se. Yeja. Yes, Lord. Abu abi asroja. Jesus Christ. Erade ma wonyeja. Amen. Enti ye fredi ni ye koi. Ye di jana eko. Jesus Christ. Akwantuo mu ho. Yes, Lord. Ye di jana eko. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ye ti erade asem. Na ewie de baton no. Atwaso. Ebeto aso. Yes, Lord. And now, aye, SOMPA. Ate komanas. 93.1. O SOMPA wakatiapa. Eti mpaya yeboy. Yebenya akatiapa. She. Akatiapa baby. Tinabia baby. Na me de bema. Ona oya mechuma no kwari siase akati ya papabi tnabi ya papabi na me de bema ona oya mechuma no kwari siase na me de bema ona oye mejuma no kware siasi. Amen. Amen. Ene asemtia Erade Nyankopon nam ne honhom so na oyikyere me erisa guma sum se me ne wo meche asem ne etia but emutu na me Erade ma se omie wani nenya asem yi mu hunumu Jesus Christ. nya Nyankopon asem mu hunumu na omie waso Jesus Chrisst. na ti Onyankopon na asem yi ase ti ase Yes, Lord. me sra hon konkono a ogboa ye na janom Jesus Christ. ma onya asem no mu adi Amen. ene nyam asem mu adi nyamu hunumu Amen. asem ni tia o say be faithful ye no kwafo ye no kwalifo so anoperade busa o say wo boni mpaye SOMPA FM. wo ye no kwafo odi no kure obo onu angasa no ngro ni no kure ma no ho ata obo onu angasa ni onu angasa kura oni no kure ma no onu angasa no ngro ni no kure ma na kan be se obi a ono tenche eno be di no kure ma be faithful. Yes, Lord. Brother, we are no kwafo. Sister, we are no kwafo. Ya di bribisha won santi eye ye. Ya di bribisha won san nipa odi ade na sha won san so na kuma toni yem. We are no kwafo e betumi ya jiwadi. You better be the church as I want, sir. You better be the bushia and your body as I want, sir. Or you better be the fear as I want, sir. Be faithful. Say a share. Hebrew chapter 3. Na oka abrantie bi hu asem ne wo mrantie ye wo nipa mienu oba akode ono ena je se ono wo mpe no kore
na baako so de oye no kwafo. Hebrews chapter 3 verse number 5. Osina Mose die odi onyankopon fie nyina mu no kure sa osomfo sa obedi ensemu a orebeka debi no ho adansi. Mose die niema nyankopon de hye ne nsa nyina no odi mu no kure sa osomfo. Mini abema wo ya osomfo abayo a wo ya osomfo so wo som wo wura no wonu kurem wo ya osomfo ewa wariem wo ya osomfo wa adwumam asafonumu. Moses die odi nyankopon fie nyina mu no kure anopay. Examine yourself. So odi niema nyina mu no kure sa wo somfo papa sa Tabi wo be di adansi. Tabi dia hye wonsa no be di ho adansi esen wo be yi ano sen ne be si wo sen ne be wie wo sen. Na no nyankopon ase medie me ye no kwafo. Praise the Lord. SOMPA FM. Moses die odi nyankopon fie nyina mu no kure ye wawrade animo ayesre onyankopon se obehu ye mobbo wasase ya na daroma odi yabaso na obeyi ye frasase weso akotena bia fofo. Fasha wadum say ye firi nyankopon mu ne bae na heaven ye ka heaven was e ye onyankopon mu e na ye sai ko ye ko hyeni mu e bi so osi onyankopon to madan woni pem no obetena ye mu woni mu ye firi nyankopon mu ne bae o ye firi ni mu e tie be sa ko ni mu na papa ye no kwafuo yi nesa wotena asase wesu di atoro etena asase wesu a wontumi nko wura ni mu biem. Praise the Lord. Hallelujah. Etia no pay eradisi mi musa say so we ya no kwafuo ye betumi de ye ho ato so amana ye yie. Mose no any party say me no me no. We any party say me no me. Oba ne barima ne hia na wo. Nanso papa yi abrantie onyankopon fie onyame nnuma die radical so wonya bia wo ye ne pepe e wo no kurem sa osomfo edi ye di ne ho adansi anoperade ohu ye mobo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na wahine bi nso wo twere yi mu a wano nso so wampe no kore na ohi Yehoshaphat ode no ko boss a wahine no na sa wahine sansa no wampe no kure nti na Awurade pede kuru na Yehoshaphat de ne ko boss a wahine no
sɛ ne nya onyankopɔn paa damfo ne Yehoshaphat ɛnko kumu ɛka saa ɔhene no by na Yehoshaphat wakoma pa no wadwempa eti na Awurade dɔ no na damfo ne Awurade eti ebra ewo ne ba Awurade save. Praise the Lord. And you'll be at the idea of one. Every any part of Hokoban or your Yametan for on pen of crack. Or be on pen of crabia, which I say a rather town for. Or be on pen of crabia, which I say, oh, didn't because Omo dia tron obi timi e dia to obi so ameni pa no ene wan ti ase ate true of us eni ba na wa ya de oni ho ko ye twato atom soma ebi susu the prison. Praise the Lord. Hallelujah. Na anopei Awurade asam eka kire yen se yɛntɔ nokore na ma yɛntɔ nokore ɛyɛ nokore eti according to John chapter 14 verse 6 no Yesu Kristo kan ɔse me ne kwan no nokore me ne nokore no eti sɛ wo pɛ nokore no ɛne Jesus Christ. Enti wo waji Yesu Kristo edi na wo se Kristo ti umu are na wudi ato no bisa ho se mia Kristo eti bi mu no Kristo nso eye no kwalefo ade na mi di ato a kire mi nue bi na mi di atoro a kire me mfafuo bi ede be na timi mu. Hallelujah. Amen. Wana wo pe atoro na won die nyina twira na ka wo ho asam ato ho dada se wo mu benya wo mu chefa ewo o chatadi Anoperadi nyi menu mi enu chefa. Amen. Every oja etadi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nemo ye chefa be ye heavy Jesus Christ. Ye chefa. Man. Sister Radima wunya chefa wa heaven. Radima brother nya chefa wa heaven. Amen. Sister Radima wunya chefa. Owo me. Radima wunya chefa wa heaven. Si atnasa si wesu si ebedi atoro ye beton no kore sikanti kakra ebedi enti aduane nti ye funu kakra yinti na ye ntumi anye no kwarefo na ye se ye beton no kore ni ye di agisika dia eni ye debi no ye benye chefa ewo ojaman nkuro na no peme ne wo Awurade ma ne mpale ye. Amen. Eti na ye be pie n'animu a Awurade de na sam ma ye nse na Mose die odi Awurade fie nyine mu no kore se wo somfo debi no se obenya adanse ewo asemu a anade ye de ahye ne nsa no onya dance boni nemo obenya adanse papa. Hallelujah. Amen. Wahine Ahab emma ne homene so se oni Israel hine omo kabom na omo akotu
ɔhene baako so sa na ɛyɛ na Yehoshaphat ɔde ne ho kɔbɔɔ no ɛna obusa no sɛ ɔsa yɛ wotu yi wobusa Awurade na saa berɛ no na Onyankopɔn ne adiifoɔ ɛne ahemfo na ɔde ɛkyekyere ne man enti Ahab yɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔhwehwɛ adiifoɔ a ɛwɔ n'ahyeɛ so 4,000 hallelujah na wɔn mo kɔyɛ na ɔka kyerɛ no sɛ adiifoɔ wɔ nyina ba ɔsɛ ɔnana kɔ wobɛdi nkunim nana kɔ wobɛdi nkunim ɛna ɔse adiifoɔ no nyina sa ɛna ɔse baako bi wɔ ha na ɔno deɛ ɔmpɛ masɛm wɔnhyɛ nkɔm papa ɛmfa me ho ɛnkɔm bi ɔbɛhyɛ biara no ɛyɛ ade a ɛtia me enti mempɛ n'asɛm ɔse na Israel na Syria ɛne Israel tena hɔ mfie mmiɛnsa a ɔko bi ɛni wɔn ntam na afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no Yuda hene Yehoshaphat ɛsane ba Israel ɛhene nkyɛn na Israel hene ka kyerɛ ne nkoa sɛ munim sɛ Ramogilad ɛwɔ yɛn na yɛn deɛ yɛte hɔ kom na yɛnyi mfiri Syria ɛhene ɛnsɛm yi. Praise God. Yeah. Ɛdeɛ bɛn na wɔwo a obi bɛ sɛ ɔgye firi wɔn nsɛm. Anɔpɛ yi yɛbɔ mpae sɛ biribi yɛ wo dea na obi so wɔ ne deɛ ɔwɔ tumi ɔwɔ sika to ɔde ne sika anaa ne tumi ɛbɛgye saa deɛ no afiri wo nsɛm a anɔpɛ yi Awurade nsɛvu. Amen. Praise him. Hallelujah. Wonim sɛ Ramogilad ɛwɔ yɛn asase we ɛwɔ yɛn ɛne yɛte hɔ kom hwɛ o obi bɛpɛ no ntɔkwa na wɔn sɔreeɛ no na wɔn kɔbu sɛ Awurade hɔ direction wɔn buabua adiifoɔ bebree ano na ɛsan sɛ na Yuda ɔde sɛ Israel hene Ahab ɔmpɛ nokura nti bɔne to abusua sɛ yɛmpɛ nokura a bɔne bɛto yɛn. Sister pɛ nokura wate pɛ nokura sɛ yɛmpɛ nokura a Onyankopɔn no ama kwan ɛma ɛnadaa ɛhohom ɛba wo so because wopɛ nadaa. Praise him. Hallelujah. And Isaiah chapter 30 no verse number 10 ɛno na ɔmo ka kyerɛ odiifoɔ sɛ odiifoɔ ɛnhyɛ yɛn nkɔm a ɛyɛ yɛn dɛ ɔka kyerɛ adehunufoɔ sɛ munhunu adeɛ na ɔnka nkyerɛ adiifoɔ nso sɛ monhyɛ yɛn deɛ ɛntene ho nkɔm monka dɛfɛdɛfɛsɛm ɛnkyerɛ yɛn na monka ɛnaada asɛm enti obi wɔ no ma ɔno naada asɛm na ɔpɛ o woka nokora kyerɛ no a ɔmpɛ wɔyɛ Ahab me so obi wɔ asase so ɔyɛ deɛ bɛn Ahab honhom na ɛdeɛ bɛn ɛte ne mu
ne sube nyina ye Ahab ompe no kore anope heavy Akwantuo atiefo Ewurade ma yenya se Moses amen brother ye se Moses what sister ye Moses Mosiwa amen na Ahab yes okwa kofre odifo Mekaya de ono de oso de Ewurade beka na meka eti adifo hanan ni nyina ba beka kire Ahab se ekwa wo kun bedi nkunim ti kwa so na ntesa na difo ba kui wo ye onyankopon nipa eni sikachi o wo ye sofwa eni sikachi enhye nkomhye toro FM. enka de Ewurade nkan ye praise hallelujah odifo Mekaya yi eba ye no se abofo no somo mo kwa o se mesrawo nana amma nkrofo abehyehe nkom nyina ase wonko no bedi nkunim eti wokọ no so koka the same thing na Yehoshaphat anase Ahab no nim papa ne se oye no kwafo wahine ne nim se Mekaya shankom she papa de waka bia bam oye faithful yakwa ye be ye hwe ni o ye hwe ye wo ye no kwafo a ye nim okure adwuma mu ho ye nim se wo ye no kwafo asori dem ho ye nim dia hinte bie ni ho a ena die dia so kata bie ni ho a esumue eti na wahini enim se odifo Mekaya oye no kwafo ti oba ye no en ono so ebe se omun ni bi ena ohini ka je se mesrawo asama aka na anya no kure enya se na o kasa edi kaniye yes ansa no obeka se ene Ewurade ma mi hu se Israel bona dai o ma bahete se nyan oni hefo na afi odifo ba ku firi hifi no be bo Mekaya sum ton wo na minya bes ene Ewurade no be kasa je se ye a obeto ye de tie onkofo bi wa sori dem ho a wo mo si asori wura ye ba da bay me ye pop me ye sofo asumasi me ye hwanhwani asesa za titles a ho rogu no so eti wono brother no ye mfa wonya hwe sister no ye mfa ne nya hwe because onyi din aja se bie ni mu no obi enim no ye ne ya gidin ye kasa na wo a wo tie chiri hallelujah amen nebra Mekaya kan di Ewurade aka kire no na ohini Ahab afenu hu de wonye isantini se na Ewurade pe no ekun o se ena wakan se enti tie Ewurade asem mehunu Ewurade se ote negwa so na oso asafo nyina giragina ne ho ni nifa ene ni benkum na Ewurade kan se hwan na obedada Ahab na wafro akoto ewo Ramat Gilad hwan na obedada na wafro akoto wafro ko eti na Ahab esan se wampenya me no kurenti Ewurade so ma no kure bo no no Ewurade ma no kure moye man Ewurade ma me no mi anu yempe onyankopon no kure eye Jesus Christ no amen Yempe no. Jesus. SOMPA FM. Yempe no. Se wo fa na wa fa nkwa
say wo jaina wa fa owo so yesu mu ye e manu free wonsa say wo fa no wa fa nkwe say wo jaina wa fa owo eti so yesu mu ye na manu free wonsa osina hwan no bekwa dada ahab na wafra ko na wakwa wu ewo ho wakwa wu ho ebusuya se yampe no kura enkontompo enada ebeku yen osi na honhom bi every begina ewrade anim ka se mina medada no na ewrade ebusa no se wo de dian na o se mefiri makoye atoro ehonhom na difo ni nyina anum na oka se wo be dada no na ubetumi enso firiko na kwayesa onyame ma chance he onyankopon yehwe ni na papa SOMPA FM onya yize sa ne hu yehu enada honhom ebegina ho atoro honhom enti atoro eya spirit enti wo wutie mi se wo di atoro hweye eya honhom fi eya honhom money satanic spirit you can John chapter 8 here a satanic spirit and ada atoro yewe sama yesu kai efa obonsam eho ewo ne nada ana atoro eho. Praise the Lord. John chapter 8 verse 44. John wafa John 8:44 say na I say modie moja mo free ni mu ene obonsam na moja no akono de ena mo pese mo ye ono na oye owudifo finfiti ase oze na me start na make na onyina no kura so efise no kura eni ni mu sa oka atro sama everyone ni mu ena waka efise oye atrofo eni atro eja na medie esansa mekanu kurenti munyimini eto obi a okanu kure bi at times obre yanyini ni esiampo ni hunamani o wo hunamani wo mu wo kura na eye basa no kura nsama no wo kanti yampa o masem. Praise the Lord. Hallelujah. Sister, I know pera de se me mo amane se di nukura kwasi wo wom. Man. Atrofo nyina ja ene obonsam. Sister anya bonsam na ba wo. Brother, enye Satan na ye wo. Wo firi onyankopon oye no kwafo ni mu. Eti emma wo kwan. Emma Satan fa ne na da. Ehohom ni mewura wo mu. Na enda ne nkoye ne papa. Enkoye ne ba.
Obonsam. Eni nechi na turo nechi. Hwe aturo nokure bia ye nokure. Eni aturo di obedienti. Onu no fimfiti ase oye oturofo onwa nokure so. Obi odi aturo bia ne nsem ye bebre. At a true of us. No crazy, no cray. It is now was a moment you, Namo Debbie, SOMPA and Namo Debbie. But you know, one no affair, you know. Baoba one or one, and no what a share. Oba buano ede. Aso shesikano. Aso shadia no. Eso na wono ho. Ubebusa no oh. Me do nyame. Oba kantam. Abodua nyina. Ahe yo ba kese. Obebodua. Wo kan kura wu o sister. Wo kan kura wu. Na Moses die. O die Awurade fie nyina mu no kure. Yenso papa yi wo hene Ahab. Essence Ahab empe no kure nti. Onyankopon so esoma enada. Ehom. Was why na me nsoma no. Na wonko enko wura. Na difo na waji wo madi. Womu no muka asam kire no obeti. Onko wura mu. No mo nada ne piapia no duonduom. Obi se baby ye uduonduom o piapia e de wako sayem. Ehe na woko. Ehe ni wani kire. Yeye Ahab duonduom nyina no. Say na owu aben no. Wasi me Freddy. Ena Awurade man chance. Ehu. Eya Awurade no a ene kun no. Esansa wa mpa no kure. Say ya nyina no kure so ne ya mpa no kure. Ye bewu. Na ye wo na chi no. Ebe ye wo how kese. Eti na ye program was we are for heaven, not for hell. Hallelujah. Man. And yeni yaba ye wiase no. Yeni ye kira sofo no. Di omonka. Ariase. Ti so ne comfort bi bompai. Na wa hu bibia. Na ye se comfort for me. Nanso di Awurade pese ye hu no opa e no de be kire ye. Di opese ye nte na Awurade pa no be ka kire ye. Ompa onka. Praise the Lord. Hallelujah. Revelation chapter 2 verse number 10. Yohane edi samuno etimienu ensensaya eye dunise. Osi ensuro amania ubehunu biara she ohonam di mumu binom ebegu afiase na wasomo ahwe dedu wasomo ahwe na mubehunu amania dedu di no kure kodu owuom na mema o enkwa abotini eti sa wosu ubedi no kure ohonam di ubetu afiase eden ohonam betu me di obi atu afiase abaya mesi so amenware SOMPA FM. e wo se me di no kure e wo me maba wa brem memfa emerema engu mi hu fi e wo se me am ye atuma me di no kure e wo me adwuma ewura anim
wia eti abasa o se yankofa na wo wankofa bia na wo di no kure se me adwuma me di no kure wom ti me mfa no wo ho be kyere ekom be de odo be to afiase odo be to hawo mu ohonam di mumu bi ebegu afiase na wasomware eti sa wo ye no kwafu a wo benya temptation nemom sa wo so de atoro de a ene omum fiu ohun betaw nenso ka hunu se awie ye no enwie wiye sadia awie ye no ahabode ne hoto atoro so ahabode ne hoto na da so eti na da no ahom na ede bai epia no na ekoku abranensa se okosa wokon na Yehosaphat body ne hokọ bọ no kasamo yato wotiem ne urade je no. Praise the Lord. Amen. Obeso wa sha wo no kura kanti obeso wa sha sister wo no kura kanti by jina sadi atetefo ni jina na most of the odi urade fie nyina mu no kura se wo somfo. Praise the Lord. Se wo begina e wo no kura kam na me so megya wo no kura kam a ya ho beto ye enka Ghana mpo ki ho beto ye ene ye mamu ayete so adwuma ye de no kura na ye adwuma enya no kura so obi kwakoto emo no kongo ni aye de bai ya mo ano kaisa na me koto mu bi na me koto e na ene ma nhyɛ da nko yi papa na ho kyerɛ kakra ho nti metua ye no ebi kam ena me hyɛ ne boss e o me ba betua to fa ma me nko na me kyɛ no ena me nya intuition say sister no me mo no wasa so ena me ko ampa me kwa ya no wa bie mo no so wasa so ampa wasa maji wasa olunka ba kwa fresh ena me sister wasa mo iso wasa ma de bi na mse me yenya mini po me gina hatenka me nya sa wasa so ena wasa ma kwa susu ampa me kwa ya olunka ba kwa fresh na msa baba we wonim ni pano odi ni hodwa no na me yesi baby na me ditwasa why you lucky na me di misika brawo ena wabu me sa me biwa se me ba happy you ma touch it. Praise him. Hallelujah. Ene ye ja ye di mpo ye mfa no kre ene dika SOMPA FM. ye sika ye pempo ye mfa no kre ene epesika eti anyum se anasasi da hodanya eni wura eni muniema wasisa bo wubu anasasi da hodanya eni wura eni muniema wasisa bo wubu ora no beba na wa beshishe Obiara beba beyi nano Ora no beba baba na wa beshishe Obiara beba beyi nano Eti nano Alexander the Great Our boss asiso Obi boss asiso ani efet Alexander the Great na oyo de fuankasa onyankopon mane ehira no onyame mane tumi a wodi didiye maso. Yes Lord. Na owie ne so wancha kora
na all be fresh as no Alexander the Great when yare ku malaria na all be fresh as no ne doctors a omo hwe no o kanema miensa se omo kosie no a doctors na ensoa no na daka no so mu tutu ho tokuro na onye ne nsa empie e wa daka no o fa ne nsa empie na wiase enhu se e wiase we no ye ba ne sa ne ye be kosa na feso so no ni sika bebre ba wanya no se sika no ye fa mu fam na omo mu kwesi omu yentietia so mfa yentietia sika no so enchire wiase se e wiase we bribie ni ha ye di be fi mu akoda ye ba ni sa ni ye be kwasa praise the Lord hallelujah aden na ye di atoro aden ye ni ji na da ho na yempe no kure praise onyankopɔ de no kure na ba eso yenhunu na me ye kire Yesu Kristo ko nyina Pilato anim no obusa ne nsam bi ne nsam a Pilato busa no Yesu no ba ko pe no yi ano wa mu ya no ensam buya because na Pilato no busa no kura no neso na onim se no kura no na gina nanim no kura no a obusa no de ogina onim so ono so no eno kura no ano be oso ombuye nani amen na ye hu no kura no Jesus Christ twani dia danse be bi se ye hu no kura no a no kura le be ma ya dehye aturo bi na di wo wura enku asum no anopere de wasoma me wo nchen na me mabo amane se na Moses die odi awade fie nyina mo no kura no na no kura hohom emma wura amen sa aturo hohom bi eti wo bi mu a enam so be ma oya akro enya kuro na chi akwa onko kuro no mu bi Jesus anopere de on save wo amen erade ma wu say what Jesus Christ praise the Lord hallelujah o ma wu say ne erade pele kun to wanyi no kura na nie no na wo chi da asem di ye no erade kun he onyankopon ni tirimoni o he de okoye Sodom ni Gomorrah omunye ni pati say ne Revelation 22 na yamo yempai Revelation chapter 22 verse 19 verse 19 I see me de mama free 13 I see many alpha any omega okandifo ni ochidifo emfitiase ni awieye no enhyira ne wona wanya enhyira wona waworo wontade na wanya kwan akọ enkwadua no ho na wafa epono no ano akokuro no emu na kuro no echi ena akraman ni edutufo ni nwamamafo ni awudifo ni abosomsomfo ni wona ope atoro
na wodie nyina ewo wana wope atoro na wodie nyina enti Revelation 22 ni efafiri 13 efensi 14 ho amen enti wana wope atoro na wodi enti atoro wo pa wo bedi hello hi mesi atoro wo pa ba de be wo bedi wo penso wuni ehwade na se obi yi ensem yinyina yi mu nsem bi a onyankopon be yi no chefa every dua eni kurokonkron a watwere ensem enwoma yi mu eno osi wana ope atoro na wodi Revelation 21 verse 18 so say osi na ehufo ene wona onyinie ni echiwadefo nyina ne ewudifo enyamamofo ne edutufo ene abosonsomfo ne atorofo enyina benya onchefa wo otade a oja ne sofi edere emunu eno ni owuprenu no amen ahade enya de nyakra praise him hallelujah one patro no wodi and Jesus atoro wo pa na obedi brother opa na obetwa atoro akira wo papa wo pa na abetwa atoro akira wo kunu wo pa na abetwa atoro akira wo ba wo pa na abetwa atoro akira wo dwumawura na kai hu se wo twatoro no na wagaza wo bo wo kwan ede ko oja amani nkuro cause osi kuro na chi enye kuro num kuro na chi o ena wona patro no mu die nyina benya wo mu chefa e ho no mu beka na no pera de manem pale amen na ye de yenya kuro kunkun no mu nwura Jesus Christ osura henie no yenkom man na ye yenko kuro na chi na mo yebekom yomwa etia no pay eya den sachra ema me no mi science saya dream free atoro enada ensamo na yempe no kure sister yempe no kure na Alexander the Great ya na yeka ne ho asem why na wasika che okwa fasika nko de ye bre nyina da ye twatoro na ye di nyansa se ye di si adai ye di tokas ye wiewia ye bokro no a ye wia ye ni no kure a ye di nya ye ho asase so no ye kwa ye mfa ba kokore nko ni nyina ye beja ne ha etiano pe irade ma ye nyese Moses a odi irade fie nyina mu no kure na oba ye nyese Ahab a wone de nani gye atoro ho nti enada ho be wura no na piepia no ne kokum no irade ma empale amen sister be faithful ya no kwafo wasi yen ton kure na ma yen ton yen no kure nkosi owuom no be ma yen kunimdie aboti sister bere bi si yedi no kure o efi se ne owuo etetare habanso wunim da wo beko eti die wo ye bia no ma no kure emrem ejuma wo ye di mo no kure abraba wo bodi mo no kure na wo no kure die ebeboa wo dabi ye no kure die ebeboa ye dabi
praise him. Yes, often I know a cousin be say. Nadam for sick and be pa. Na, or the human in our shed and son. Oh, was cat. To a cofaniama, Fia Bruchere, Niama, Shepo Niama back. 80 guy now won't hear you, my son. This are the end of 1,000. No, I draw 15. Say 1,000, no, I draw be at 20. And now say be 30. Said you be ya, obey bonus. Ewa home. Na ejuma we chidi. Na one day no see nipa no hwe adwuma no. Otu ne car woko. Ekwem opake ne car. Na brother no yare be born ekwem wan so sidi enu huye. Etia ha brother adwuma wura no. Osen so for ba kwa kan say. De nyamias sabanesa. Na omo ye ni nyina awie ye no. Ena adwuma wura ekọ hande adwuma no. Eno hu se brother yi wa bone fama nkasa. Wa ye ni defe. Wa ni no kure ewa adwuma mu. Ejo hu wa hie ne nkwanhie wuo. Wa wu hyew. Say ye di no kura. Erade be fa ye no kura kaso. E di aboaye. Wo ye osofo a di no kura. Odifo di no kura. Asori be di no kura. Ye di adwuma bi aso nsa di no kura. Muma ye ni sikachi. SOMPA FM. Enko ye die erade mpese ye be ye. Yanko dada enipa edifo hana ni nyina edada ohene no na mekaya de we ni omochi erade mayenye se Moses ayeni aturachi nemu ye bedi erade fie nyina mu nokre na nchena se opie na nemu nyamwa yene na bom akodida eniwie anopai erade no ye na onka ye ho ne bra oguso buabua ne maye ne manu yi yeso so wabua ya no ebi hallelujah yedi ni sorry gu Jesus Christ na ba Odewo brenechi Diju mama erade Won kwa nenyina Fa homa erade Trina bribiara Yedi ni sorigu Jesus Christ na ba Odewo brenechi Diju manara Kosi se oria beto Ma won samparada Odewo brenechi Diju manara Anopai Erade a woye no kwarefo na nimu ena oyiye mfiri na obefa yen akonimu biemu nti ohwe ye no kuredie anopai ne no kure emra ya brabo biara
eya toro honhoma ede ye adwuma ewa asase so no Awurade wonye ye honhoma eye na da honhoma ye di akire na da honhoma pio afredi no oguso da nipa bebre wona empe no kora no obo sa spirit ni ebenya won ka se Awurade ma me mpe no kora. Praise the Lord. Honhoma edada nipa no afredi ewuwe nipa asofo mu ewuwe asofo ma mi fonu bi mu ewuwe die fonu bi no mu eno mo dada nkofo wo dada wona ompe no kore wona wonyina no kore so nya wade spirit na fredi na dada nipa anopei Awurade ma yenhu anopei honhom be na ewo mu eya toro honhom eya na da honhom unyina no kore so untumi nka no kore unim sa wo ka no kore kombe dew unim sa wo ka no kore ho be chiro tere mami ntwa me ho kakra were mami nya yi kakra na me ho ntome hwe Awurade mwaye anope yempa bonu se dedi kan se ye de Awurade asese na dawroma wa me yate sa asem efise se no ye wuyi a ebianka ya turo nti ye be ko he ko so wona wo pe atoro na woti wodi obi achi enka no kore wodi obi achi usua atoro na za usua atoro nyesa na wotie adiasie pika nyesa na nyesa na wotie first na wo ye no kwafo wo se ne kuro no kwafo ada ne nkontompo wodi obi achi ti ene wo kasa asasa atoro nkoa na aba wo kasem wunyina no kura so buka kire comfort se gina ha tweme ubejina me nso abo awota no so enso se me wo so folai mi wa bi kwa no woto ne niama wo so me tikem enso no ofie eya toro he ene fun ya be kura ye fun aniama papa wo so praise God me se fun ne be wo so aniama pa wo so ene niama boni so wo so atoro wo so ena no kura so ya de be e wo so fun obi betumi e de atwa ne ku atoro obi betumi de atwa ne papa atoro obi betumi de atwa ne na dwuma wura atoro mate mo mana SOMPA FM fun ye kura yi wa he ye betumi aboa mo ada ne otorofo woni obi chate atoro nko an hoka adiase correct ada me so no wo chate nso de ben wo se be me bi dem o enso wo se o me wo dem he ene ma na aba no dangerous la la he atoro nko an wo se be me bi dem oh baby ene de friend me man baby me na me ba de o ti me friend me ba ma baby me ba je babe kadia babe say nye baby o babe eso no se be me bi dem eso na phone was oh dear me wa how me wa he asofo bi ye emrantie ye emaba we ye atoro eti wokwa ha ene bronye besu wakwaje wiki sika wa ha koko ne besu no wakwaje de se brazil sika wa ha no wakwaje nku sika wa ha ni baba ko koko na so opeti atoro ode kwai wodi sika ne kwai Alexander the Great ni sika nyina wotu fom nensai na bibia nkura nensam no wakas bebre bibia nkura eno de koyo sani ye bekọ no
no pay ni enu no kure kosi owuom ni yede no kura Ewurade wo be hyira ye Amen. yede no kura ye benya asumdie beba wo adwuma mu asumdie beba wo di adwuma wura ntem asumdie beba woni wo kunu ntem praise him Yeah. Eye family no opo so so no de se wan twa na tora mama ye ni sa fo na chi ne na ne atorofo o ma wo you enya wo you na wo yes enya wo yes na wo dabi enya wo dabi ti se woni ata nanam na ta ye nipa ompe no kura eni na chi o heaven ti eni na chi wo de say truth wo de kana kura na one day no kura be dead and then no kura hia se wo bedwam amene atronko a ya djuma ma atronko a asafo no ma atronko a wo Akwantuo di no kura wate di no kura ma wukunu di no kura ma oma di no kura ma wo yire wate nyesa wo yire kwa djuma no ba foforo hye ho wo yire kwa djuma no waso ni amachi kwa djuma no ba foforo hye wo kunu ekwa djuma na okofa ba ma foforo be hye ho wonya no kwafo one day wo ho be chi no Ewurade be kun obeye o se Ahab Ewurade me yenye se Moses Amen. na Moses die odi Ewurade fie nyina mu no kure se ye pe no kura pike me yenya wo ho ye pe no kura atam yenya wo ho Amen. me comfort ye pe no kura ma ye hu no kura ne wo mi mu because Yesu Kristo no one no kura mama ye ntena asori dem ni amfa asori ne katakata yenim abraye ntimi ne no kura Kristo na otiye mu no oye no kwafo enti o jide ni bia onyankopon hwehwe se wo obeye no kwafo di no kura ton no kura enton no kura boarding enton no kura wate enton no kura nyi sika enton no kura nyi aduane enton no kura nyi fie enton no kura nyi ka na Alexander ojani amani nyina wa ye be gya ye ne nyina wa na ye kwa ye nyuma ene be di yechi ye ka ni yechi adiasi abrante ba ko Facebook ne so ne de ni papa aboa ne pa enti ni papa wuye o henda ko toka o dress ni papa no white kano so ye white ene etu two for ne de papa kano ewura for Papa ne team. ene papa ne ti On va quoi? o de ko On va tout na isi fa ko za hele. o de kani nyina e kwa sama o de ko sha fo O mani ntu. Eso we eba pro eba tete. Amen. Man. Erade nshira. Man. Minim se Erade guso ye na dwuma. Na ye mompa ye ntumu. Tabila. Sa wo ye no kwafo a. O kasa Erade wo bete. Amen. Moses ye no kwafo nti. Na Erade ne kasa animu ni animu. Ano ni ano. Na Ahab ampe no kurenti. Enada ehonhom na eba na brabos na owi Erade man na enada honhom emme mekuye Man. na mo no kura honhom enwura yi anabai da Erade as That was Danas. That was Israel. That was Palem. da was ya no pay se Erade wona wodom so Come from can the one ama ya tin no kwasam na ye ni mo de ni mo wa me se enra ye wuya kan say na come from come. enka ebia atuna ye de ye hoto so na ye di ka ya anti. enada ye di akire Na wa nti ni mu nko. Na so enka ye benya ye chefa ewo jata de mu Never don't know what some say ye chefa fi o jata de mu a na ye da wase Erade ye da wase
Tawas wadu. Erade yada wase. So wa chire. Erade yada wase. Afuna be chire de eni mu nyina. Anope yada wase. Say ye. Tawas. Why ye free oja? Amanu hunumu. And I say enkawudi. Aye enkawudi. And don't come to any enemy. Yeah, Bomba, according to John chapter 8, you know. Or say, na onyina no kura so. If he said no kura any new. And no brother, dear no mu. So we can say, no kura so. We see Kajuma won't pay no kura so. Wawali awali no kura so. Woma wote to magina no kura so. So no kura wo mu. And examine yourself. Edie ne wo mu. E ya tro ya. E na ada ne wo mu. Wo de obie wanu ana ye na ada. Kwa mi gina ha twa me. Yise nsuo bo. Ye hu no kura ba kokura e wo. Enya no pay. Ewade o ye no kwafo. O hu ye mobo. No one save ye. Wo save ade jeme. Eniema we na wo mi mu. Mitumi ni no kura. And ada ashame man ahuchirenti atoro ne wo mi mu erade fa me boni cheme na save me bo sampa ene me nko kache erade se erade no kwase mitimi nyina no kreso die mi gina so ye na ada atoro nko eno so na mi gina eno so na mi gina About the Juma meeting in any you. I'm not paying a rather slammer and a tearful. Yes, sir. When I ate here and I so be to be in our couldn't compose. Nama what she taking place and my Ewa Yesu Christo dinimu Christo wone no kore no tu na wase yina so and none of pay the way you yara eye na da erade pache na chi fi aturo bi e wonye fu aturo wonye kire aturo ye di eche ya ho fu erade pache the way you munti aduma wura empo tumi nyai na chuma enche yensa ejuma wura tumi nyai na chuma enche yensa odi wunyi eya pesome nkuminya oje aduma ni sesi aduma ni be collapse eradi yifiri mo be collapse sedi obi aduma na fa shema kajuma ni se no ogun and none of pay erade the wunyi nkumiya erade fache ewe Yesu Kristo dini amen osi efisa no kure ni mu na atoro ensam a efiri onu ankasa mu ena woka fisa wo ya atorofo ne atoro nyina eja atorofo ne atoro nyina eja eti wo bia wo di atoro bia no o papa Erade hu ye mo amen na nyo na boy yen onu no hele ho no mbeso no nko abeko na ni ate eti o heda de naturo no ewurawura ni pem kakra se de be ya ukodi atopa na nyame apo no obeye ne ba ko so nyankopon ye no kwalfo eti o ye no kwalfo nti o hwese ne manyina so be ye no kwalfo tuko dia turo pe na ko ananya o si we meja pade e wono ho ma turo no ebi wonimu tina ne Yesu Kristo bra na say temba o si ewia so sidifo no oba na medie ne hwi ni mi ho bonsam de na abedi ho eye na turo rejected and obey the man ka say Yesu di mu aturo o ye honhom fini mu ko and obey wo dem ho ye hu adwuma ye hu aduro
Obonsama japadia be na abedi ho. Eya tro. Eya ne dia. Fama no. Fanadia mano no wonfanko. Ne wade nyankopon nyakwan. Enua no kure ewo. Atro. Oya ho. Enada. Oya ho. Frimi muko. Frimi kremu. Frimi ho mu. Frimi ni pediam. Ewo Yesu di mo. Bosampaya no. Bosampaya no deliver ho demo. Ewo Yesu Kristo di mo. Atro. Wa Yesu di mo pie frimi krem. Pie frimi kasa. Pie frimi adwini mo. Pie frimi ni pediam. Enada ho bia ho no. Woman me dad nipa. Woman me dad die. Woman me nyina no koreso. Wo ye ho fi. And na Yesu di me too. And na Yesu Kristo di me too. Frimi mo kwa. Pie. Fredi kwa. Frimi mo. And na da ho. And na Yesu Kristo di me shout. Pie frimi krem kwa. Me shout Yesu Kristo di me say. Wukwe emami mu biem. Emami mu biem. Ewo Jesus Christ di nim. Afa ye bompai. Ni akache rade. Ye akache rade enyum do se. Enti bo wa me mami nso. Uye. Wa wo frɛ Juma Yimu Seubwe Many one Mammy who ye Mammy who Rema Wadi Etibo me Mammy Sum Uye Wow Fred Juma So wait, and no cry. No cry ni Jesus. Cause Jesus. Be many. Mami wow ya no cry. Mami na betina mi mu. If you say one no cry. One no cry. Me hia wo mi mu. Me hia no cry ho. No cry ho. Me hia wo mi mu. Me hia wo mi mu. Kristo no wajina Kristo ohini nanim neso wa hu sa no kure ne gina ho wa hu no kure na osese ye hu no kure no no kure ne maye de kase rade atronti mayakwa amabone atronti enadenti meni efra e wo no kure hu nti amama ye akwa enne Jimmy Frinkwasu, and Quatumi, and Quasutumi, every cheme, also cheme, oh, Homa, Eya Tro, Eya Nada, and Mamma Quayaqua, Emma Satan, and Mamma Quayaqua, and never dear, so what Casadia, and your cheme, every cheme, every last president, Jimmy Frinkwasu, and Quayamu, Amaya Bonnet. One in Equa, every cheme. What's that fire? I'm throwing my bishop and so I chimney flew home. Every Jesus. I no page every near Edia Yakwa. Actually, be a run, dear Amaya Yakwa. Ama Satan. Yayakwa ama bone. What's the bonnet and braton? It's a cast of mra. Aya bone. Yatunya memra. Yaya adia enye. Everybody Jesus Christ. Jeffrey and Quayem. Jeffrey Bonin Quayem. Atron Quaye. And Adam Quaye. Everybody Jesus Christ is there was Jesus Christ in the
Afe adishidi kasi Yesu moja twacha mi mireri fi arada adishidi kasi Yesu moja twacha mi mireri fi arada mireri fi arada adishidi kasi Yesu moja twacha mi mireri fi arada kasa Jesus Christ one in the Quran mi hiya wo no Quran mi hiya wa ya no Quran e wo mi krem e wo mi huhu e wo mi nipediam Jesus Christ anopay na tie di se one in the Quran bra mi mu betra mi mu ma every sabi ko menya no kwafo Jesus Christ madisrenie la baba bomba Jesus waya no kwafo anopay ometra krem ometra nipediam na ya no kwafo na jira no kuraso wadi ya jira no kuraso ubi bi ya no kuraso na wanya katiapa la baba le masandara baba la baba Jesus Christ one no kurano anoba one kurano every ebusiampa etiame ya onyina no kuraso anoba mababo amane Jesus one no kurano anoba you no kurakadi ejo mafo no kuraho sister no kuraho emura Jesus why no kura wanta unipediam don safrano kase Yesu Kristo branga brabo brabimo seseya brabimo waya no kwafo efese menso me ya no kwafo ewo Yesu Kristo dini udimo Yesu waya no kwafo brabimo ewo Jesus Christ oya no kwafo Jesus Christ one de onyina atroso anopa mi busa say so wadwuma wo ye ejina no kraso ana wo so wo do ho afra wo mo de nipa oh se say sa na ye nyina ye no se wanya ni say ya wonya mfaso wanya ni say ya wo ba boka eti wonti mi nyina no kraso nya adwuma pa emeso manfaso menipa eti ade a enye eno no ene odi be mani nu ebieti onyina no kraso anopa ya adwuma yemu ewade mu yeni na ye hu no kra no Jesus Christ wo se ewade so mani aduro mami hu no kra nya mami hu no kra na mi tumi fa me ho to no kra ewade bua me e mami nyese aha kase ewade mami nyese aha ewade ame yawo di ame somo e mami nyese ohene aha ba ampe no kra wade ne ho to atoro ene na da asam so ewade hukum no ewade mami nyese abi e mami nyese abi na se me yese abi pa Everade jeme Everade mi yimpa yema mahefo ne metiefo se Emma ye nyese ohene ahaba Everade mama one pen kurenti na da hu bewurani na de ni dijuma ma okowuye no Everade ma ye nyese ewo Jesus Christ didimo Everade bua ye ma ye nyese ahaba ewo Yesu dimo ewo Yesu Kristo dimo ewo Yesu Kristo dimo Amen. Kasa rade mama nyese Pilato. Rade mama nyese Pilato. No kure ni gina na nimu. No kure gina na nimu. Wa hu se we ya no kure. Rade so ya ni adu. Ma. No ma yenya intuition. Jesus Christ.
Woman, you know, woman, Juma. One year, you know, almost Tiffy. So be a torture and tell my Radima. So one when the physical say, oh, God, die. I don't saw die. I didn't found Kobe be a Nipano near all year 80 hours. I Radima. Pilato, there were who sent the grand and him know. What I say? Now, Moses is the oh, we. It was dear, I did fear in the mono crash. Because there are so many of you. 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 I will fear me, team. As a for me, woman. Baby, I'm a yet, you man. Baby, I'm a too quiet. Baby, I'm a go school. So, oh, be on in whoever bomb me. Say, ya down for. Say, ye be. So, be the actor. Ex some woman, so. Ever did my new Nipa men and them. So, I had trofua. Ever did my new Ever did my new Namen to me, every no, ever yesterday, ever did my new so many of you. Mammy who no crack. Mammy who no crack. Mammy who no crack. Mammy who no crack. And my main, why him and on. Why would the crano? No crack and him so no crack so many. No crack and so Mammy Pilata, no crack is won't. Ever did you some Moses? Ever yes to Christo Dinamo. Ever yes to Christo Dinamo. Ever yes to Christo Dinamo. What's the Yahuno Kurano? No crab me, I had this year. And you're ready. And no persons that I didn't show a near drew. Brother, I didn't show a near drew. No one no Kurano. None no grandma on your this year. And I didn't know your this year. And what Jesus Christ of Nazareth to the demon. And I didn't show a near drew. And what you fear. I was Siamo. My Yahuno Kurano. And Sumamo. My Yahuno Kurano. Baby, I'm in Nambia. Or be beyond than whoever but me. Baby, want to cry. Or I didn't panel. I want him more. Baby, want you want him more. Ever yes to Christo Dimo. Baby, want you all be yet yammy. I throw be yet yammy. Baby, who. Ever Jesus Christ in him. May dance some die. Then I didn't show die. Because I rather yes some die. Was this idea for me? And I'm a die so. And so because it's a rather fun day, so Ekasa. I just say, well, you mamma, baby, oh, yes, you man. So be the actress, and in a dance, and the actual customers. Eradima, also a near draw, almost he and you mamma, almost he is almost she has a funumo. There were yesterday was a radio congro. Mammy who sadia. So many drew. Or be Biara or Bammy. They are all my fan. There is them who are born. You are the who are bombe. Nasa or cano crack. Dance or bois. And I die. And I tron. And I said the panny follow. Now the salmon. All Pammy are coming. Every mammy who or so mammy who no crying up on mammy who. There was Jesus Christ in him. Because I rather am some Moses. Said the Moses, dear, I did fear in a moon. Because I rather me. Namen Guanac, meaning no crack. Baby, meaning no crack. And found your and found in the Bessie. Rather, woman to me no crow, Miss Sicken. Me to me no crow, many me couldn't. Many me rent, many me mantem, many me piano, many me nam for no. A chumamu, Mammy to me no quaffua. You bet to me deeply, Papa be a shaman, Amanation. Erade Buame. Was it? Or best Soyashi. 80 or empire boyechi, and so he be a ra. A baba so Mammy to me no crow. Mammy to me passing. San no crackaya. Erade Abba Maya, Abba Maya Manias. Me so best of ya no pay. Sawaya no quaffua. Ubenya who sorry Tiano place away no quaffua. I heard this Cababa sorry. Yet the assembly sorry. Comfort one I can't wait. I hear no Quadaniani. But you know you. Oh, yes, I am in a kind. In tattoo. Ubenya sorry Tia. Ubenya who sorry. Every my sorry to me. One my swamp one day. Every my yes and Moses was so dear. I didn't feel you. Bompire, sir.
Eradi ma yenni no kure said ye wakoa Moses eye wo adwuma mu na onya sompa enya akatua pa Eradi ye mesem Moses osunya kopon ye sem Moses ewo Yesu Kristo dinimu ma yenya sem Moses ye bedi no kure ewo Yesu mu ye bedi no kure wo ye nwuma mu aye betu ya ji ye di ye betu di bripa bi asha ye nsa amana ye yie Erade boye oso boye odoma ebe ni paswa ye didi no kure Erade nhyiamu so Erade nhyiamu ye so kase Erade hyiadom Erade hyiawadom odoma ebe ni paswa ebe didi no kure sa adom no emra wo so sister emra wo so brother emra wo so wome emra wo so me papa dofo emra me so wo so emra wo so ewo Jesus Christ didi mo odom mra odom ayedi eka no kure za adom ebi na so Moses so no ebi na so no adom ntome no mienu so adom ntome no mienu so adom ebetumi agina and cause the obegina de no kure kosi obuom ye be ma enkwa abotire papa bi tweye eye enkwa abotire se ye ni no kure wo si owuprenu be kaye Erade ma owuprenu nkaye ye no kure nti obenya ne ye ede di echire ye ne nyina bebom akodide ewo oso hallelujah kase erade me dawasio enti ye to mamanefo no ni ye to akra so heaven ti wadwuma bi a woye bi afa no kredie eye na erade ne hira Aje komana se. Eradi ne hira o. Eradi ne hira. Adekitu ebi ekuta wo ni so odi mu no kura. Na eradi ka so wo hira wa. Ebe ye pi. Aje komana se. Wase de odi kitu mu no kura no obedi pi mu no kura. Odi kitu mu no kodi pi mu no kura. Anope ye bompai. Ede ama oh my God. Ye ka kire eradi se. Akokwa esisi nkrofo amai so no Erade maybe ma praise him and I want to make happiness no ya dream na what you never Erade onkonko ne make safa on my Libya na how I see her na ye tiam se Erade ebebi magana enti wa magana ba to egrusinyum onyame aje wonkwa adom eshirawo trawonta madam be kumune nefa adom Erade won so mabo we be sani na onyame be ya maun oya foni wukunu ni dini Erade amani huni dabi ehuntuwo adom Erade won so mabo anoba ya kanche Erade ye nyankopon se ni mobro enkoswa enkuta omen pinja ekoso wongrofo mai so no Erade hu Ghana mobo onfa ni tumi kese nsia no kwan a ebi mayemem dima oman no according to Jeremiah 29 verse 7 also oman no momom payema oman no na oman ni di ye enum na mobedi se akonsi Ghana ya na yentumi ma ame preach you yentumi ma ya de kafi bato yenso na ho na betumi apie ememu betumi akomirika na ema abatan ene apemfu omo beye dey anope Erade nchene mai
Ewo Jesus Christ in the Mumbai. Everybody Jesus. Everybody Jesus Christ. And obey the Ghana and Chrawapia. Everybody want to obey you Pam. Kaiwo Mai. Womabro who enter Ghana so. Send everybody what down who Ghana Moboy. Koswama Mobro Star Omei. Ewa Yesu Christo Dimo. Abeja. The yes someone said Womabro and Koso Embra Ghana so Asumutia. What you are Ghana? But I assume the Koso tonight. And what Jesus Christ of Nazareth every day. Every day to me, and what Jesus Christ of Nazareth in the moment. Ye can't say, leave your crown, and I didn't shadow. To me, a kutia sa or mine, a young talk to me. What kind of Barbara say, a bottom ketua, or say, Bobby true. It you only a bottom ketua beera. It was sa or minus one. Woman come on, now yet a tutu. Ghana this year, a be a chuma, a be cosco. Ye catch a rat, say Libya, my descendants. A radin cassa, Emma or minor, a radin maquine, and Tokabia, the Abo Baba, the Affair Nebesi, the Eradin Manensaso, a radin cassa, a radin cassa massa or minor, a radin cassa or my Libya, and Africa mining in a da, Africa mining in a da, baby Piera Mentemen was a Kosoa, a radin cassa, a radin cassa. Ever the Cassa, what you walk a they are saying, what a son, dear William, to me, Piara, a young talker to me, a bottom to me, a home money to me, and man of woman, and you may to me, and Boga members, and Boga ministers, and Boga presidents, and Boga perform. So I do how ever on mine. Nothing for money, and they said to me, yes, to them, your branas, Abodom Mabiara, Abodom Kitwabiara, Equasua, Ecutia, West Africa, Ecutia African Group, Ecutia African Group, every day, wood channel, and fire, and what Jesus Christ in him, every day Cassa. Everybody asumdie, Emra Libya, my asumdie, Emra Ghana, baby Biala on me, a Jebia so, I bola suja, yes, you do, ye do to me, a jet to me be a so Ghana, I bola suja, one underground, a back to it, I yet back Sebola suja biasa, eradin tonsio, ensu abreponsio, emu Ghana, asase so, emu akome biaso, ye janom, ye mpedifo, ye hemfo, ene ministers, eradin tonsio, ene oma asumdie, enye juma, asumdie koso enye juma Ghana, ene amaya hodwa, akanyina, ye frewa so asumdie, erade wa asumdie. I would yama Ghana no. Yes, my encoson tana mame. Mencoson tana mame. A Jabiara sop, a young tokwa Jabia, and never did tonsio, my wounds won't talk, and Ghana sasso, the end
entum jatumi sasumdie edem Africa mine nyina sasumdie edem Africa sase be sasumdie edem mayamai ewo Jesus Christ dinim ye bompai edi adwuma wura akwawrade ani ye bako ye ka chirade say erade bambo enye kese nokure eye bambo nyame nokure enye bambo emma adwumawura doctor baby na adwuma wo bia erade nokure enye adwuma erade nokure enye adwuma yes lord wana wo hwe adwuma no so nyina erade nokure enye adwuma ho ma doctor ehonton hallelujah nyame nokure and take a place wana aye adwuma ho no so obi nnim awurade a yesu e no kwafo na ohun no Jesus erade ma Mose honhom e wo pleti e wo doctor na adwuma nyina bompai erade Jesus doctor and none of pay ya de wakoa ofa no so bibiara edi adwuma kase ba asante mem ya de ne sha wonsa onokuna eye bambo no e take place ewo one ne yere ne maso bono ho bai erade onokura e mo na koma ho bai onokura mo ne nkwa ho bai onokura mo na juma ho bai ewo Jesus Christ did mo yesu awo ya no kwafo yesu awo ya no kwafo ya de na juma nyina ehya onokura wana wo hwe juma nyina so obi nim Kristo awo ya no kwafo na erade obi ewe chire no ya niema ebema adwuma yi nkoso yesu yi hu adi owura yi hu adi brantie wo mu nabe wo mu ta won saka ankra biara wono hwe adwuma die no so mesra wo bambo ade ma adwuma wura ene wona wo hwe adwuma ho no nyina so wono kura mu bamura adwuma wono kura mu bamura adwuma ene okania wa adwuma ene bambo wa adwuma no ewo Jesus Christ dinimo erade osomba ye fra wo no kura ye fra no kura ede baha emma obi ahon pai no kura nyankopon mesra wo no kura enye bambo via enye bambo nantia so enye bambo adwuma so enye bambo ewo obi biara for wa haso ewo Jesus Christ dim emma obi nye aha ewo adwuma wura yi na ase memo ma yenye Moses ma won kwafo na ni Moses ewo Yesu Kristo dim erade ye bedi no kura nyankopon wo beka obi biara ho ewo Jesus Christ dim amen ye ka chirade se na wo twimu ye koi no nokura honhom ene yenko yadwuma mu nokura honhom enka ye ho na enada honhom ensa nechi so obi dada ne erade ma yehunu so obi dada ne befa kwambo ne nso a erade ma yehunu ntam o ma ye ho nkwa kire ye sɛ de Yehoshaphat e ho kire no eti ye kwa adwuma ye tu kwan erade nka ye ho ene ye nuanom Akwantuo ye bompa ya mom se erade no kore mom ho ban no kore ye bambu erade no kore e mom nkwa ho ban bompa ye sa erade ye bompa ebra ye fredi na ye ko ye nyuma so erade wono kore e na ye de ko wono kore ni ye kan wono kore ni ye nyina so Satan de nyina so ye atoro anope wo no kura nye ye nyina so asafo no no kura nye ye nyina so ewo Yesu Kristo dim me jai Ghana Akwantuo watu kwan ekwa kuro so wana wo ko school wana wo ko ye nyuma hodo erade wo no kura enka Ghana adisia
watu kwan fi ɔman mu ɛkɔ ɔman foforɔ so wɔn kura nka wɔn ho wɔn kura nyɛ bambɔ wɔn kura nyɛ bambɔ ɛma wɔ kra wɔn ho no nipadua wɔ sika adwuma wɔn kura mmerɛm wɔn a wɔne wɔn yɛ adwuma wɔn kura die mmerɛm ɛwɔ Yesu di mu wɔ adwuma yɛ mu wɔde sua mu wɔn nyina no kura so ma adwuma mpanimfoɔ emu wɔn ɛnyi wɔn ntumi fa adwuma nhyɛ wɔn nsa ɛwɔ Yesu Kristo di mu Ewurade Ghana de hyɛ Ewurade hyɛ wɔn kra so akwantufoɔ Ewurade hyɛ wɔn ho so wɔn ho ban awɔ ho ma asɛm bɔ ne bi ɛwɔ Jesus Christ of Nazareth ni di mu kasa Ewurade meda wase sɛ wagye wotie yɛ daa ɛnɛ nso watie ɛnɛ wɔma mahu wo nokorɛ menim sɛ wo nokorɛ nti ɔma mayɛ ɔde hye asedanka ayɛyi nka anɔpɛ yɛda wase Awurade sɛ obi yare a anɔpɛ sɛ obi yare a mesoma wo Jesus Christ wo din ne mu tumi no ɛmpɔnwura ɔyɛ akora ɔyare mu anɔpɛ Yesu Kristo di mu wo a wɔyareɛ kwadwo a wɔyare kwame a wɔyare akwasi a wɔyare akosi a wɔyareɛ yareɛ bi a abɔ ama bi a wɔtie me Yesu Kristo di nti wo ho ntɔw akosi bi a yareɛ bɛtakrew kwadwo bi a yareɛ bi bɛtakrew Yesu Kristo di nti wo ho ntɔw Yesu Kristo di nti wo ho ntɔw Yesu Kristo di nti wo ho ntɔw sɛ tumi bɔ ni bi ta yareɛ bi akyi a ɛnɛ wo sɛ tumi ni tie me ha me di Yesu di mu tumi adɔmɛ fi nyame ma so kɔ fi nipadua ne mu kɔ kya ne mu kɔ ɛwɔ Jesus Christ di ne mu wɔ Yesu di mu kya ne mu kɔ ɛna nɔpɛ yi Awurade Yesu Kristo ne bambɔ take place ɛwɔ wo so Awurade ma wo nkwa ho ban ɔma wo nipadua ho ban ɔma apɔmuden ho ban ɔma wadwene ho ban ɔma akoma ho ban ɔma wo nya nokwafoɔ ɛwɔ adeɛ nyinaa mu ɔma efra no pɛ kɔ wobɛgyina no korɛ so wo nyina atoro so bi wo mpɛ na ada na ma wobɛyɛ nipa w'ani bɛgye no korɛ ho na wo ne no korɛ ɛna bɛtena Awurade nhyira na wɔnka wo ho abɛgya yɛda wase sɛ watie yɛn ɔhɔ nkonkora ɔyɛ ɔgya no anɔpɛ yɛde gade mpaebɔ yi ɛne wɔ som yi Awurade nhyira na wɔnte n'anim nkyerɛ ayam yɛ Nyankopɔn nsa ɛna wo so ɔma wo nyɛ nhyira kɔsi sɛ wobɛyɛ nhyira wɔ Yesu Kristo dim amen minim sɛ wayɛ nhyira anɔpɛ yi paa dwumadie yɛato din heaven akwantuo ɛba ɔmpatam hɔ yawa da bi abra dum yenu abɔ yɛde dwumadie brɛ kɔpon no nan minsɛ nɛ udi akyi ne yɛkɔya wayɛ nhyira paa ma memfa ɔfrɛfoɔ kakra ne yɛhwɛ no afei yɛhwɛ ɔmɔ yɛ no ɔmo ɛtu anama no wo nso wobɛtumi afrɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 onso wobɛtumi afrɛ abadwumadie so na mpaeɛ no deɛ bɔɔyɛ no ne adom ahema no yɛkɔɛ no woma yɛkɔɔ bi wohu ne sɛn na wayɛ nhyira anaa ma mente wo ka onso wobɛtumi afrɛ aba ahoma no so no afei yɛ nyinaa yɛdi nkɔmmɔ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 ma memfa ɔfrɛfoɔ a wodi kae hallo me pa chefro so ka se frɛ fa